sumasem, amamati, yaminem yasi, say Oshabrana Sankrabia. Be bonny and seti bonny, Ebusiami free with Yamentiasio. Mingami, Jeremasi. Missy one grand over Kamasumasam. I'm a mountain, Yaminam Yasi. Yana a gram yamidian yet dead. A ban is saying, Nadane Bonunay, a Bushaman Sambiaso Simio. Wine cran in Ogyefo, Ogyefo ni wayo. Eja metimi wasio, Ogyefo ni wayo. Odon faje, jisewa, Ogyefo ni wayo. Eja metimi wasio, Ogyefo ni wayo. Say Oshabrana Sankrabia. Kamasumasem, amamati, yaminam yasi. Say Oshabrana Sankrabia. Mi boni ana seti boni, ebusiami free mudi amintasio. Mi yami Jeremasi. Missy one crown of a Kamasumasem. I'm a 8, 10. Anita, 75. Anita, 90. 200. Wine cran in Ogyefo, Ogyefo ni wayo. Eja metimi wasio, Ogyefo ni wayo. Odon faje, jisewa, Ogyefo ni wayo. Eja metimi wasio, Ogyefo ni wayo. Odon faje, jisewa. Baby sasa busia bena frimu na senkra na wabusia tie wodi chamia na south samia Ogyefo kwa ni Awurade ya jaruma ya boni wonu na ye na yedi ako susuma kunso di Awurade Yesu jisewa ebusia bi wa de anim Ebusia bensu dia yempetuo Ebusia bensu inkobesie ubenya pimpim ubesa bofam aho Awurade asusun boni biriham susun birisham so eje mi ni obia odafaje bremo Ogyefo ni wayo eja metimi wasio Ogyefo ni wayo Odon faje, jisewa, Ogyefo ni wayo. Eja metimi wasio, Ogyefo ni wayo. Odon faje, jisewa, Ogyefo ni wayo. Eja metimi wasio, Ogyefo ni wayo. 300. 600. Let me know if it's that one.
say on Shabrana Sankrabia. Me boni ana seti boni ebusia me free mu dia mentiasio me nya me yi chemase me boni ana seti boni ebusia me free mu dia mentiasio Minha mãe, chama-se. Yeah, Anita. Yeah, wait. I don't know. Wait. Amamati, Niaminem Yasi, say on Shabrana Sankrabia. Why they? Why now? Why they? Up and away. Missy one crown over Kamasumasam. I'm a mountain, Yaminam Yasi. Yana a gram yamidian yet dead. A barney say, not done a bonny nay. A bushemo Sambiaso Simio. Wine crown, Ogyefo. Ogyefo ni wayo. A jamity me once you. Ogyefo ni wayo. I don't fight it. Jisewa. Ogyefo ni wayo. A jamity me once you. Ogyefo ni wayo. I don't fight it. Jisewa. Baby says I was your banner free. Sankrana was your tear. What they champion us out to Samia. Ogyefo Kwani Radi. Ya charuma ya boni. Onwana ye na yidiako. Susuma kunsu di Radi. Yeswe jisewa. Ebusia bi wa diani. Ebusia bi su di ayempetuo. Ebusia bi su inkobesie. Ubenya pimpim, ubesa bofam. Ao Radi susu bani biriham. Susu biriham so. Ya Bodom. Asabra mu chechi mu cheme no. Me apanu ntomaso. Me pesa me hudi like me pesa me tedi am kana si. Edi na ya Anita wa Bodom. Wa kofa bibi edi. Ena ya me krankran na dai. Me ni ba me kwa me ginu amenti ase. Me wani mo no moto ade wa ya sto ho no. Ena ma ofa si dimika ba. Adan ya. Anita kasa. O kasa say. The bedroom fi anya sanke to pra. Chide be so ni otise kuma.
And say, what you want? Yeah, Bodom. Akua na ya dia. Baba. Ni na eba. Sempre assim. Oso okikam. Oso mo singan. Ana 1000, 5000, ana 9000. Yenti asi. This is the so onye bigger. Menene ko chalo to nam ka. Me bo. So what why? Mo ko chalo to wa he. Yeah, me who be offer. Me mata mfi. Ma china me. Di kura bombo Mate. Se mo ma chira ma hu na mo de munya ma me so me ko chi. It is also a good ago. She. Where are from? Would you when now we wear the over to me? Yeah, Anita. Whoa! I don't know. I can't remember. You will be there. It says you see, I can't. It will be out to move. It will call Bossy. I cry. I said that goes down for the ocean. Never said you could know. Debbie, what's watching? Your castle quacker. No, Oh, mammy, how? Mammy, I'm in point. Me pacho be brave, mammy, I'm in court. Men pet a body, I can't. They dream of Mr. Anna, we say, and proud. Was to be flab on Trabonas, who like daddy goes when you I say, Yanni in soon. Madam, Oh, Debbie, Missy, how? Men pass Unqua come back, come in. Me friend, my war, me friend, you're up. Men pass on will back him. Missy, me friend, you're up. Men pass on will back him. Mammy, never know how far yes with your queen's order. This is the young, ain't he? What do you dear? Mammy, obey. Come on. Obaa so na na Bediide matamo. Oh. Wo pesa wo na na Bediide matamo. Said ya mo pa ne say Anita ayare. De fiafo pa me anu. Said ya wa yare am ikomi nsu a wo benya asom say ene wo oji no akosa ama me. Na wo na na asa Bediide matamo abetwe. Ma de won do. Me sere wo. Me ba achawo. Amen. Mama ko sama na. Oh. I don't know Mohammed. Miss If I say, Mammy, yes, one I says, honey, if you are San on one cassa, Yama gave up a puma. Do a partner some band before the man found to a banner bottom. Why are you fool? A queer, Miss Sarah. Menane. And somewhere Cosu Fiaham and Fan Flat. We were Yabofra was shot. Me and Cassa or Golon Mini. It is your work canoe, men are catching me. Menana no see Musa. One again when him, dear me, why make catch on his horse or jail some woman, and I'm a semester. On Jim was sent soon, Mamma, who might be did matter. Maybe what I'm saying. The old pan is her, may back Anita, I bought them. Yeah, just answer phone. The old pan on what he. Dear me, Anita bought them one, and may me again a minute. So I didn't so. Again a minute. Why didn't this so our bridge? I don't know, Subai. Abusuasika de kwa brochiro abusuo ana me Anita nko me nana asemba na beko ana ani na enu ani nansa ana me be ya kwata me ba boda me ba betim ba ko sei efie ni party ni asem me ba man ba boda na de me nsem ni na ma de hota we said ani de rade enya me di mafo ni me fie aboson enchire o mutumi nfa kro bo me ba ne dam akua san sam na okay, can we fear him? Obeshan wager ya shani jai. Me met ono. Oba Anita no. Me kwabo Anita damo nyashi. Ene da ho. Anita wa ye mi moja o me nua bema na ne ba no no. Me nua bema e na ne ba ne Anita. Anita yo moja. Na o ya me de. Eh, na say enipa kasa chere. Abro chere ba wan kan chere say Anita. Anya busuani. Na me ba ware. And then Anita Bodom, I me kind of what woman. Me send me to your bema back. When your bema back, no chest, when you mojo. Some me cast on and chest when you moja. Agree, Mammy Dina, abofra way and fan and frat. Men enemy and yamini. Hey, maybe would you know when we send me slow any panye.
eti me no emfa kwada we se wo ko nsuo na sa kwada ehu nyansa e be ka kire wo se ma me fama me ko se nsuo mrewa de bo ne ewo me ne ne we o sheda me sheda wo de na ne na kasa wo de na aka che ne sese me ya de won sheda me so mi na wanya me abedi matam akumae me nya wa bedi watam ai me nya wa di watam se de ebia ne se wan so ma de ma ka me ko mi nsuo Se me nkan me ba ma yaw me be gina ha ku ya ma yaw wo pesa ha juwa ma yaw Anita yo moja ade a ene me serew ba bia wo de na kɔ no ba bia wo de me ba na kɔ no ba bia kuma de me ba na kɔ no makola ne ho ntɔ no jare na wugina ho man ho ntɔ no aha ba bia okoye na ye se me na me de ne koye no adenti na won ka che nipa ne se makuma na obeye me ba ne sa no dane ma no ene ye adenti na me nkɔ ba bia me Kristo ene ye wo yo Kristo wo ne ye ene kyere wo Kristo ho ni wo ya sɔre koni na wo ye Kristo ni ka cha so wo ya sɔre koni Kristo ni ban Kristo ni sio ban ka cha so wo ya sɔre koni se me de me nkan wonti mama ko sam maka kyerɛ wo me se saa asɛm na ɛkɔ so wɔ fie ha no o tam ko to ɛfa wo mfrɛ mu wo deɛ wɔ se wɔ ma wo nkɔ nsuo na ma ne nkɔ wote wei woyɛ abɔfra menim sɛnea matetew metetee wo ma anyɛ wo sɛnea wɔyɛ ne ba Anita no so wɔtetee ne ba Anita ɛkanyɛ ne sɛ nnɛ deɛ ato na to no no so de ko me se hwo hu ye pa me mo se fia no mo ni wani ye den enye na wo fia me deɛ huhu nye me bibia no wa hwo hu ye huhu nye me Mami sis. yes munya munya he me si emu ano wɔtan bɛn emu ano hwɛ he ma me nka asɛm kyerɛ wo yes wo tiri mu fitaa nti amu nku me ti on minim sɛ me tiri mu fan eti di omo ye no ebie no ebo mi hu da wo no omo tan wo a me si emu wa wo mo a emu om na da kro ba ko pɛ nyankopɔn bɛ kasa hyehyɛ wanum me hu no da hyehyɛ wanum sa sɛ kro ne hu da Na na person busase. ade asɛm Nana, de me buy na me wa dem no me ti say. Na oni nana ne ofa mote ase na omo kasa wo na abo sister dan. ensɛm na ɛkɔ so ofie ha no mennim ho hwee wo nana me ne wo ti hwei akokɔ kra me betwa akokɔ ti a hwɛ bra me bre aje sɛ me fra akwala kobolo ya no ɔte ye dan ya chi hwei wa wani tua na ɔba betwa akokɔ ti ama me meti wo no aboa kra ya me mmɔbɔ na kampɛsi nipa edie benti ena me nua be ma ba me sɔre akwaduro so sɛ me kɔbɔ ne dam edie na menye frim minnim ho hwee Nana fit that time na nsem ni na bai. Ofa hia me ane watwam. Na yere ni so hia me ane obubu manichie. Oma fia sɛ ametimi ni anigye bia wa anu se. enye hwee menti na wote ha enye wo mo nti na wote fie ha ena fie ha na yete nso no enye hoho bi fie ne ya betena wate de me kana se eye me maame efie enye nkyɛn eti de omo beka bia wo de wote a wo ya kwada eti yi wo firi mu manson no me a meti hwei me amete matwe me manson ti de obi abehu obeye no he me bra ye no hu no bu wani chi o obi a obeye bibia kire wo bia wo ya kwada wate me nka se obi ye bibi kire wa ye ni bi wo de ohia wo na se wo chia no na wa anye so a wo de ohia ni bi mu asa chia no wo na nanso wo hia no wo chia no na wa anye so a chia no wa anye so a wo de wa ye onyam so adwuma wate na wo de jama mia kasa e ma ne haw e meteti wo we hu da wo de ye din de omo be ye bia wo mo nyenam ne mo se da kro ba ko pe yankopon adahwe one ne me danseni na nyame so be kasa me be kasa wate e ma ne haw Nana moto no ma no mo kasa on yesa na e ha me. enye hwe Nana ya mpa sɛ ye wo na ye. enye me na me ye mintimi nye so da etire ente se bofre etire ti se bofra enka me mo apai mitimu na wahwe mindim ho hwe Na de mati. ai e ma ne haw why what you want ma wani nye
sɛ ɛyɛ ɛna kɛbi afie ha yɛ baayɛ yɛabɛha dan ɛna nkafie wura ɛne ne yere ɛdi yɛ ni die a ɛna abɛka sɛ nana ɛneɛ yɛnsan kɔ yɛn nkyi nanso ɛnte saa ɛyɛ abusua Anita wɔyɛ me nua bɛrima ba eti no ɛnyɛ hwee why ne ɔmbɛka bi ama ɔmo nka na kɔkɔnsa ɛbare hyia kura ano adwo ɔmo kakakakakaka ɛbere ne so a ɔmbɛgya aka saa na menim sɛ nyame wɔbɛkasa ma obi ehu nokorɛ a ɛwɔ mu baabi Anita da mo firi no da bia me nkotodwe gu fam sɛ ɔno asafo Awurade no ɛnyɛ ne ho adi ɛnkyerɛ nipa a wɔyɛ Anita saa Amamati, Niaminem Yasi, say Oshabrana.